I have 4 mediane equiadom abronuma Abebuo akansie anende yede ebremo na otwe atwa mu no yedi mienu ebremo eya Mr Garlic na afe yebra panyi konkonchia abrokwa ono na omode hihye so akansie ne ebe wie ya na Mr Garlic edi nkunim ene yede foforo ede ebremo ene eye Wofa Blackie na afe yebra panyi Gabriel Tei omo ene de ebe hihye so ne yesi kotokro mienu ehia baaku ehwan odwan so awaso no ho ahwe no ono na da ohen aboboa no enti ene meni akansifo na ebe twetwe nkomo ansa na yede akansie no ahihye so wobanya bi ahwe ewo Asoreba nie TikTok YouTube aye Osahene Asoreba dimachi yo Wofa Blackie me pacho one Wofa Blackie na ne ma ne ba kansie ni bia omudi nkunimu me na me ba otoso nyensan friend na nege bi odi ofa nkura na kansie kuruwa no wa me pacho ana wa mu besi aka yi bie me nso me gina mu pintin na se we do batenete empanyine nso na kan mu me se ana agro ene from agro ne form ampa enti kotoko mienu hia nso eden abako eden ebe pan na Wofa Blackie sanka meka se bedie wote babube o ma ba kansie bi o mo adi nkunim ananti na wo ha ho pesa wo nso besi akan yi bi se empanyine se enam dua so na homa hu no so me ana nkra na ma yo mu training ana omu dia bedrum pempen so asa an eti me ana me coach me ma na yo mbibia eti me ana me so na ma kansie ko mbe ye bi eti me ma ikokromoti a wusan me ho ebe ma enye yi eti nkene kwa sanka wo besi akan yi bi empanyine se na mdodo ansa nkwan ampa na mdodo ansa nkwan eni nje Wofa Blackie nso e ba abekira ne bobre yo Wofa Blackie we di afa na kansie na e be hyehye so me nka ne bebre one yenwa be ma Gabriel Tei na ba behia asembe na wo ka kire no Gabriel de oyo obi amata ne na hia bem oya ade me so me ya ade enti na amagani amagahia ane ebehuna magahuhu yesi kusi ya oda kwantimpo mu ni mirika no wakuku dro enti na ebe ha no wakuku dro ni do bedi nkuni ho ni ni afenfen so hia mpo na mirika asa me sro me de bedi am hia na kwa bebresa yo ane edi besi ha na akansie na achi no ye behu chale me pa cho das yo ahafo Wofa Blackie wase nam dodo ansa nkwan ono ana training ne mana mo adi nkunim enne ono nso e ba abekire ne bobre me ne na atwetwe nkomo awie di machi na me ne yenwa be ma Gabriel nso entwetwe nkomo Wofa Tei ana Gabriel me pa cho una wo se we kroboni a wote babube na afa wo kire baase na wo de to ho se obi a so ye kroboni obu besene wo no omra wonya anya obi a no cresa pe me ana me kan ye wa me na sa me ka cho se me no mie ne e betie sini abuba me ni problem cry fi se me de me se me na me yokrobo ni de hye ba ko pe a me kan kaka safe kofi ko obi ani ho me ana ma to challenge e fi se me sha se bu be me no ye wo me to ho nge a me sua kasa no me ma me se e bra me kasa no asem a be di kan na ye be nti me de be di kan sua kasa nti ma to challenge de ama obi a se krobo ni bi obi so betimi ni me abuba ontwi ni ti be afi be ye de ohu ni obi amai me ana me say me ana be dwale be sra be wi be di be no be hye be te be ton be ye be che be bo be me ana be dira he ti e ba na be dia we nyina ye be me pruma bon se be be o henga ke o ma drum nyanga samenya ni koto ma ke USA nya no he ni jape nti ene no woni Wofa Blackie ena e ba be hia Abebube otebe ebube wa kira ne ma ama omo abedi nkunim e wa kansie yi mu na me bisa wo ubetimi ne na agina akon seria wo wa kukudro ya odi gina hoyi yo me da se empanyin se agro ne form no kre onye bete sa ba na Abebuo mu dia emeka se be tin nka no na in fact na membe no inti se na se rade ya ado na me ne ba be hia eye mani gie ne ahohwaho apa se me ne nso ba be hia bu bende enti no mintimi nka se me di ni sunkunim ana se obedi me sunkunim me di me se ono so wo ho pa ba me so maboaboa me ho na nso ni nyina no sini awie ye no ana ye behu chare sini awie ye na ye behu chare ye brate ene wanya kukuduro na tama anasa bra wo te se woni Wofa Blackie na be hia adwen be na about ebo hu
Hey, Wofa Blackie deɛ ne may say ya dey bo hu ana then about e course wo tirim. No kwasem ne sɛ mete no obi a ɔyɛ bobuni deɛ a obu bɛ deɛ bibia timisi nti no mehu sɛ obu bɛ deɛ bɛ sɛ ne obu bɛ me mmom na wɔsɛ mehyɛ me nhyapɔ mu nso din ebi sɛ mefa ne sɛ agudi a adeɛ bɛyɛ me because mehu sɛ ɔnyɛ bɛtɛsa na ɛnafom nti mehu sɛ ɛnyɛ dan a agya yɛnya de manya konya ne deɛ agya de a mene ne bɛhyia nti kwan bia so no mehu sɛ ɛna me sɛ ɔyɛ den no me mmom na wɔsɛ mehyɛ me nsapo mu nso din na sɛ mehyɛ me nsapo mu nso din a ebi ana adom bi ɛbɛtumi apie afi ewiem aba Abankunim dia ya wodia penyifo ka kpen kapi onya ho onyan ene Japan enti ene ya brata na mene ne atwetwe nkombo no amudi akansie na eba hyehyɛ so yɛsisi ne awie ya ne ebehu chale wɔse ɔde Wofa Blackie na ebe hye ne nti wahyɛ ne sapo mu ensuo munhye mu like mundi yachi Asoreba nie Facebook TikTok na mo ko YouTube a ɛyɛ Osahene Asoreba drop comment ewo hɔ no mo edi ameje so ane ekua adom abro no ma ampaka me bosum wisuma menya akom okomfo dwade woni no sɛ woturu bosum na sɛ wodo na bekum Canada odi wachi obututwene ɛnde kwame abrɔkwa na kan wɔsi moti aba ɔno wa mu no ho so moti aba no ɔbɛbɛ fie abɛhunahuna komfo ɔba no wonyina wonyi obi ma ne nkom no pupu na pu na ma je so ma am say ye pu no mpanimpu ye so pani popo wa popo ni bi na bojo se ho e mi kwa osan ni mo ani tua se metena ase na se munya hu samafo mi nsa benkum omo ni fa no mo benkum a enye bibia se Abebuo kansi enne ya san tena ase we ye mpanimfo be na anom de abrokwa ene Mr Garlic ene bremu enne de ye so mfu Gabriel ene Wofa Blackie atwema nwene so de hye na tikoti se obi anim aso ani de hye na omo na de akansi ni ba na ne osan na Asoreba me na matena mu a me di chia me ebeyi onsa beka no wo me social media handles ni nyina na ntitiru YouTube Osahene Asoreba but modern say wo hwe no na subscribe me na fe wo chen so ma afufuro nya bi comment be no se wo obi ho obetimi abu be na ma enhye comment na asne yemfa no mra ho ye hia ma mpanimfo mo so timi bu be ye de ma akansie ba na na abrokwa konkwantia ene ne oba begin kan ma na ma efri se jampumani pope atie ne na chikakra etimi nchale ho no efe di kan no ye ba be ko no sima no aduonu na Abebuo mra ne se wo yonku bu be no na na no to na anibotete ni num wo be ma ya se yakoro fa wo so otu petetu odi a ebedwasere de na emo wo di baby ba na se be no ye nchi na ye hwe na se nye ba enyi ntum na emo se ye be na ebia wubu na amu ye betene de ama wo etina nananom memu makwa aba yeja Gabriel awudi ne se Gabriel memu makwa aba atuma nwene so number 2 this year Wofa Blackie Asoreba pepa choma boa mo ho de o ya boa ya mo ojidi acha ye gogontia Osahene na no de se de tie se de nem hunu ne crowd we be we ache ha ne de empanifo so osam bubu na ehu sa nti e de nkro be nya da fate aso ha ne ya ye hwe de obeda no nyonko so yo ni na Gabriel sibibi che Wofa Blackie ni enko Wofa Blackie Gabriel na Abebuo ko de yankopon dum yo mo akwa ba nso ena so me ne wa ba be hia bio na we de ensemre no waboabo ho de a na bebia meko bia me dikan bo me ho samna na we nti ma me mbo na ya fa nhya ase an we mo amoso mfu Gabriel ni krobo ne de se kronkron a me kan kasa fiko no obi ani ho bio efi se me hya ase bu ba na me to challenge e fa wiem wiase ama nyina se se krobo ni bi wo ho no mabu beti se me a omra ne yemfansie ni fiti ho menya bi da enti na me se me ana me dwale besra be rebe di be no be hye beti beton be ye be che be bobe te wa wuju hudi so wudi begburu no aba to Wofa Blackie wuju hudi na se na waba de a kata woni te ansa na me Wofa Blackie atwuma nwene so no be 2 de hye kronkron be ma kokodu fa ho fefo me tikoti se obi ani mu me nso me katemani ate no be me Wofa Blackie me na me budi chi wan nwene do musuko yi de nchemu na wa me na mampam ma ya no makade ebresia mwa me tua me bo were mogabum takra bo bi so acha me takra hu no nya ne ade ma katemani ate bato na hu den hu no he yo mpanyisi ye na ya yen so dae e de anafo na preda bre mpanyisi se ye na ya yen hwan kromo yo da na afo nso de odam finfin nso on preda bre apete bi esi kuru akodo de bekum ohia ni ehia wa na yere hihya mra ma wo
nche achichide tutu no hosa boko da ho so me Wofa Blackie me chi achichide so am na boro tra me ti anwa so asi na am hwedu konkuru chi achichide ko majan so nya hayo okwa chi agama me ntse de wonsada ne nsayem den chamina pa ne wo ma da wie me de ye fa nkoto nsuo mra na se enya mre kakra yi ba ya fi de ye boso adwe dan chebo no pe ne gashin kwaya se nya ntena bre no ampa waka ni ye mpanyimfo se ye nhwe osuo a mu na nim ehwi ahna mu nsuo ngu we nsuo nso mfa masan otokata pem oda ba ko peso mpanyine se oha eda apem so woda apem so nso a opem kokan ye wo na apem dan so ne de oha sisi no and ye no krepa na mpanyimfo se men kan cho na ti asese be ye fatabre wa so be kom na kwala bi krampo na ye ye wo oha pen so apem no so ma no ampa wa se wa do afa ko fa akotokre ka ho ko boa wo no weni bo ben kusu pede de na sen baabi ame Wofa Blackie mase wa mfarese wa de be koto be nkwa ma me so me mfarese me bubo mo na ni mo na se koto apre ene mani ho yehu eja na makoto ye broni ampa wa kan ye papa mpanyimfo se wa asem wa na o se broni ba won tade wote brofo a wunsuro broni ende e no krepa mpanyimfo se men kan cho na ti asese kokosachi o so didi wo sumina so na se sumina so fumire a no won fa ho kokosachi ba wanso mpranchen so ni di sumina so ampa waka ni ye sumina so anye fanyina so efifie so okoto dompe asada sumina so sufa na piepie no adakwa nse mo panyi ande yam papa na mekse ntakraboa okusia owu asase bo makofa na besie no kwan se munya ntakraboa be wata asase so na me kosie wasase so eya me dofo na ateki otoje ni ewa ashama na ma one station na hotede de chere mama o se ba me nkan kiro se ansa na odi ase be fita na no makwade ebrinsia ma otua ne mo were mu mojabu mo nim hu bi na ntwebe ma stade ye de nanso ekira se mani akoma yare na ntwe se ni su na yankwase asu asa be na nam yankwase anam na ntwe nso so wa mani mo rem wa mani widie mu anya dinya ka so mroto mu tokuru obetima hye ponko de na konsuo hu so ntimi nhya ne so anom o sho ponko yere kete mane koto nso ya obun kotodwe hwe kro penko yente ho twene dan so yeto won ma inse de akoto na esa pa gross na so antwene ye pemu obi an ho nya fa amana so ade kwaku otu akọ ho anim ampa ene mpese meka cho na ti asesa himfia asem de wadi bim watamfo no wadi fo so watamfo obofo adu anim obofo so adu anim edi wasem anim kwa himfia utwa dwan wasem nya da no se bedafo tan wa mo obra ya usie no wu ya busuafo anhwame komfo o hye nkom se nso beto na anto ne de o hye nkom se nso nto etoy wo nyina nkom tro na eya mi ame ba na najabi ankra kansi ona fa ahenche no wase komfo akoma mo na se ka no ja na moja wo manya nwanwa se bi kwata ya bo kwa ho ya bo kwa na mpanyifo ase aduane a sabe yakwata ne dia nso mfa atrento ho ampa kese sa so na se krachi ni so daatre bedi kokwa yenya na bedu ntafiri mu efi akrachi ana ebura ni na krata ebe mo pia bonten ampa waka ni ye papa mpanyifo se humeni so ma me odi behwema ya ben na Gabriel jam kwa na esan me ho na metwi mu ho wa hwebia be wo ma beti hwa wona aso kon wa ase kra wontimi hunu kina bra be hwebia me nkan se behu sene bi o woko what say bodam ni obubu ba na ehu obedura sama obubu ba na ehu obedura bia na ye onu aba o ma wani ji wa mani danfo ho ana yale sa nkoda wodi du don kwa yo ma wo fere na no ampa dan bonso nya ya nantie ne wo bodam ni ko janna egu ahemfie a pam no ne anya no hwe ampa ende waka ni ye pa yesi wudi asempa unsu ahemfie we ya fe na ma bodam ni ne ho ne amado so sa no ampa we de waka ni ye pa sa so de se bodam ni okuta se kan na so de ba so anka se hwe we odi twa odi wa enwo na so de wona se anwa odi twa de bi twa wa wo se ka akra no na mo so di twa oti no amia wadi a wontimi ntwa wo ampa sikan kwinisu na abofra di na betwa se kan abofra se kan fans ma abetwa se kan fans ma abofra na kurotwa man se twa be pataku so nsa wa wo so ye be ma ne si abesu biom ne yenhwe na kurotwa man se ja sa abo afo ne nsa man kwa da nsu ne so hwa na okofa no na kan ti si won kwa da ketehwa enda ensha baase kokoko na ma ketehwa ya ma ampa na oso to gidigidi wanya bi anso na kokoko twadi kra me wona ntafiri mu ampa ene waka ni na aduane nso ayebodin kwa akon nya bi ni koko ene ye no kre ye nkoma Gabriel ye nkoma nkobrum enkokun nkobrum ma ne emerwane nkokra me kasi akon aya me yan so se wonu aba ne mamu na so koko se hu hia wo se wonu aba agimi a won konta bebre wo fa se so be hu nyansa ho akonta brabo nyansa tofa ye body kura ba dwene ba ene de no kre pa na waka no ampa ene mpedi so se men kan cho na ti asese
tete aso ye ho ya na yensu ye ho badwen ba kasa etini nyansam ampa waka ni ye papa waka ni ye na mpanyimfo to say menka ncho na ti ase say sikanya say da kaso aboto mekoso da mpan de nyansa safo na bi enim de yapon se beden kwa himfia na nyo de masakan bede beden na ye ni sumina so ampa beden so di hini woni papa mpomasa na ekosumina so ye wura ye Japan USA wa hayo wana dwumadi ye nyina ne kofa ba efisini sra so wa se me ba men wo ba Ghana ha ko fodi abetom wa se ba men kan kire se bi asia du ha ya transe ya jam fana ma ne wo do ba di nyansa na ye matu to breo etuo ne tentere mo ankuma bo tie jam na ekokuma bo ba to tu atwere ba madam ande no kure etuo mu nso osum o da adwemone bo tie fia ba premier pampam wo adwembone ba kure tiri mo ton ampa ampa sumien so ma adwen no ade so kroso sie sumye wase wati so ne sire nso mie na no nkasa o tanfie da ko tanbiam he erkidie du o ka pisi Abebuo no wase wagina na se anim ayi atakum ti wa amfere na ko anim na me so enye maase we ni mfeli enti na me ehu be me kase wo empanye ne se do mpese simpe na bo mpese do mpese bo mpa yi simpe do mpenya do ayi simpe bo mpe maase so amfeli so bediti mechi ama me adana atupabo nso aye nchiri na wo ene nkran tena ba maso a wo de adana hedie ampa na obatin egusu ni atu yansan fro se bra be chichire mofra ya umu mba abaji akonya na wahaha we ni su chire mofra na wo po obata ne na da na Gabriel se mana banum ya won hye obra tentino ampa obi abawu nso tiatia obi aso wo po obata bia ne dia na agege ne ba ampa wo ye kompon so ya ne kase no kase agigim kana mo ponko on top ponko ampa ponko so mane kwa o mama board no hye mfasika na eto ampa ye mpanyifo se menka ncho se omani wo ye kunu esum ye di awu a ye nkum mani ampa waka ne ye krokasi ye nyira omani wo ye chichire kro nso a ye nkum pemfo ampa mamenka ncho se bia atwa so fifini ye bi ni kube si apemfo krom ko mutimi nyare he ampa waka ne ye nyensen so ene na de awo ba suba te se nyensen twa mutan ntimi fansi o suba pa se mo bi di aduane a wanto obra pagya ne wura kwan ampa uwa akwanto mo abra bona de uba fie se obo obra ya ware wadamfo ba ende ye no krepa mpanyifo to se menka ncho na ti ase se mpanyifo se menka ncho na ti ase se de wetimi ajai na ama ne sin apro aguna anum no so be ma ne ti nya fuku ha ni na chinje hwe eya mi ameba wetimi ne ti nya afuku ha na o ma ne sipra yanko eya mi ameba oben Mr. Oben wasi bedi awu ni bedi akomo obura twede ekofi onu kofi no ne ya ade ntimi ampata ya ade ya wamane atodwe kra nsia ga na tutim he de otimi kwa atime hema kwa ibretu ma sasabonsam bi na no opa na ni so no so oda na ni so obafie na sangranga sa akro so na woche no wa ya ntesa wa ya nsa to sa otwa na de otimi kwa atime hema kwa ibretu mu asasabonsam bi na no opa na ni so no oda no ho so obafie na se sangranga sama ebetwintwa na ma woche no wa ya nsa to sa ti obache sangranga sama yanko yana ekuta sigampa na mfie mpa nya trentwa na wa ekuta ba na mram uti so na nyansa ni ma wo kon bre ampa ene waka ni ye papa ene mpanyifo se tifu ye wo hetutu afisi me last month inshira wa secretary mo nim se ni wura ye hia anka no kwa no na ntwenam mpanyifo se tachira ma bi de wo he so na ma so no hodenfo Peace FM chairman opanyini kwa mchire Abebuo chairman wase sa wo yam woro so na apo bi abusa na jana akwa sa wo yam hwie na apo bi abusa na jana akwa e musa de woro so I am too obi mpanyifo se ye mono boa sa uja na agbo nkwanchan wo sa ko be fa wansa na de nsembo ne hia wo ampa kwanchan binto so baji dian na wasapo bi ka ho bi ande no kre wansa wase efunu ho ensan bode no ni bi ahu se bode owo bi ampa waka die papa ene mfisanfufo ani ahuro na ebuani kwa de wase ne yehwehwe oso nsanfufo afiri koti aba no ne twe kra akohia no ene waka die papa na sedewuro no nso anjiji ya na efiri na ba de obodawuro nso nsoro mantam ampa ene waka ne so ni de uruboni ya aka na obodawuro kra ya so tie no ende no kra aso bia okwa nso nyane nyina na tie asem aso ntua ho bi no nso tie asem ba ko aso bakabaka ye de tie asem ya mfa manom nkwan ampa waso ntia asem da na kokromoti sane po kokromoti kwati kokonu anka kokompe watene baadi ampa ene de waka ne ye papa yesi se umpese obekọ ye na o se ye de man beseme wo sabi sa wo si ni frɛ ne ya wa na aso ne sade ne kɔ
Chemfre ya wo so ono na mfetima abɔ ne jabidie hwɛ empanyine sɛ sɛ ɔkɔkyerɛ kuboni ano afa ntoma yo ampa waka ni ye de wabɔ brɛ brabɔ ne ewo sia na ne die de ne ho yana deɛ wakɔ mpra twe wɔ atopade na kɔ asam aro na sɛ jantra ni pioto nya baako fo na ɛworo jantra ni yɛ ase mu sɛ kunafoɔ ampa mpanyinfoɔ sɛ twotobra kampa so nkomodie ho obi nsi bɛ asi nso mpɛti konyi ɛne deɛ waka ni ye papa waka ni ye yɛ deɛ puto na Jesus abonsansam akyɛdeɛ sɛ empanyine sɛ o pɛ ma kokodufo abɔ ma baso na yɛ asanto ani wa hyɛ woni ba wotimi gye abasobɔ no ma ne yɛ bɛ si ni ba timi gye abasobɔ ahu de nyim ɔno ana ɔwɔ sonson ne kunu kwa na nim de yire mpuku abɔ kai di no obian wu ana biam funu nsoro se kan abɔfra so obian so obian ni hɔ na ɔde wano yɛ mɛ kra osuro abɔfra so ɔmo ma me na anadwo bantu ampa ne to so yin kate bɔ ne frin kate pem mu ankwan defa ne ntoma pafira abɛkoro sa abebiasa na yama atadwe sɛ general na woni wodɔfo mfa nkosie ni simampo wandu na nkate bɔwe na ɔbɛwe a obetimi da kɔ bibia na wotena ba bia wi atadwe a wotene de ampa ɔba bɔ ne te sɛ nwusie otu ne purum sɛn kra ɔbɛpie ɔba bɔ ne asam kɔs bɛ ma no ɔbɛn ɔba no ɔbɛn ampa odi okutu ne bɔn si ahidi to hinta na ne ban bontra na me Wofa Blackie ma ya abɛkɔ papa bi ama sɛ bi ne frɛ ne adi wa hunu ne da ante ana masana tade efinam kosi na obɛhunu adama se abɔ ne frɛ ne kusie so tu kwan osoma kosi bɔn mu kusi ne na ma adwe na obɛdi ɛbɔ wi bi ma ne yeye na so kusie so onim sɛ onim atadwen da nkɔn ha ne ho adwen ho wono adwen so sɛ wontimi na da adwe sɛ wo de kyɛ kwadu ampa waka ni ye so wanya da agyen so amfa plant wo de ano da kra wo de mfie miensa hwɛ wagya padeɛ empanyine se ewo bi na awie bi ampa mpanyinfo so obi nso di aba na obi de nam kwan so akwanya kakra de ama ade so amfa nhyɛ atade no nkyerɛ so ani nipa nto nsani ɛne deɛ ɛyɛ nokore pa waka ni ye na mpanyinfo so sɛ bɔ fɛ tetɔ na aba ehwete hwɛ wobɛtimi bɔ fra yɛ ntumpan na ade madam refa no obi anteɛ ampa waka ni ye papa waka ni ye na asɛm ba yɛ nya na wo so wonan yɛn gɔtɛn so aso bɔ wanti muntie nyina yɛn tena se ne dɔm beto nhyɛ Gabriel ya ma mo ne ko a na ba ni agye ne epia wa na wudwane na ho yɛ mwanwa papa wo kɔ ma akye yanje wo so sim bekra mako na me wasra pesi ebu ani kyosi aka abomu ampesi abomu nka ho nyidi yedina kwasi ebu anti na abomu sanja aduane kwasi asɛm ampesi so yɛ bɔ na anadwo obi apɛba kwasi abronso mpana wo na naje kɔ de ɔso bag nya na ɔkɔ okuro ma anadwo na naje kɔ de nyansa chi na naje kɔ de nyansa chi ame wɔse asan nipa ne mo ayesam ɛtwo nso nte sɛ potomanto na otukun ɔde akɔgya ba na ɔbɛfa wade ɛtwo so obekum no wura mo de mo nyaarma nkunu owu a ebehu no bedi ka aporo oboya osoma ne ba bebi agya wa ampupu ni ti na sɛ prako so obema mu yade adura no atie ni so ampa waka ni ye papa okacha prako sɛ me ni wani mo se do nyame wo gya nan ɛwre fiat sɛ de obi prako na mo we kra na ɛwre fisi odi agya nan ampa waka ni ye papa totim ye fa nkwati woduro ne wo ma fufu ato aba ho won fa so cha anwa mo betete wo fufu ni na efiri wo kwan hyehye awia fufu cha woduro mo hia nkwan hia sɛ ye pa kwesi ada de na koye bibi na sɛ oni hɔ no na sɛ kwaku ada wɔ hɔ a itimi de ne koye ma ne yeye efiri sɛ wo nyina da bɔne ma boso na obetena o kyerɛ na chiwade ampa hwɛ me bosom nso ma menya akom okomfo dwade oni no sɛ wo kyuru bosom na sɛ wo do na bekum kana do di wachi obutu twene ɛnde kwame abrɔkɔ ana kan wɔsi moti aba ɔno wa mu no so moti aba no ɔbɛbɛ fie abɛhunahuna komfo ɔba no wonyina wonyi obi ma ne nkom no na sɛ kyempento kwa bi anim mpanyinfo se sɛ wote bɛtena se a ne nwunu ntɔɔ so sɛ brɔde da se ne ho hia ma odwadefo a nyakuyafo ɔdɔ na afo no mpanyine se sɛ wode ka wode sie wo yerete wasete ne wabia fɛreɛ na ntima ntwa mafu dada so na bayan toatoa so nyina kakapɛ so ka ho bi kaka hene wɔ se wɔka wɔ so ne de mfia pem no wokuro ka ho no okum no asɔre ba ɔna ti ha no Abebuo mu okun ni ɔse sɛ wosi adwaman ko so a wo yale kɔde awuo bonsam yare nso yɛde bonsam duro na ɛsa ɛne waka ni ye papa waka ni ye atinjije nti na sanso ne makan sika wi asɔfo so gye bɔ so kwasi ara asɔre kwasa anya hia ne da de firi kofi ni amba ansana romance mfo be bisa romance of penyi wodi pam sɛ da bɛ na beto bandidi na nya na adwembɔne na wodi wo hu sɛ ogidi ni ofra de bro nya brɛ na wantua yɛ dan ka Yesu amane hunu brɛ kataso muamu aso ma de paira chance bia de ne mu yaso wo hyɛ oba pro ya kasa de ne nsa wo wani sɛ wonim de wo hwehwɛ ayem ya bia ne ama so ahumtu obɔne agya yem hyehye empanyisfo sɛ wo suma fidie wɔ
ewira mu na asase so ntatebo ahu na ewiem takrabo ahu a wosoma yi ahum ne aham ne haba ahu enokure ampa wakani ye papa wakani ye na sanso na mpanyifo se menka nto na chia se ahum ne aham so ne din ahum ne aham ne aham hu di na su kwa na su umi han weni ko bi so ahwe nim yemfa ne ahane so nkwa prenkens makrom na se weni susu atiatwa wa witiri hu wade susu so anan no nkyerɛ so ani abi ampa weni abi anya obi adwuma mu adwuma nso edidi ho ne enidim ampa wakani ye papa na se tefla so tokoko mu oni gifo enokre akukwa ntwa woni masapa tefra na amransa badwam akukwa ntwa ai tefra so woni masapa akukwa ntwa na amransa badwam chobo ehia madom edom hwe wasabe kwatani twa atwede wonso mani nipa sabe kwatani o twa atwede na ampa ya ni kurobre udua proya utwa kankan ana opadi abre pi nso a ofadi opadi agunu pi ofadi apro proya kuro me hwa ne no kobo ahimfie no what is saying ensama amrokamroko bia na no kwan ayampa benyisi asase ahanhan yan tini jan na se pete masase nso na hokwa opa ho abonti wie na kwadem ko franto mapia anye febium se ababa wagina hwehwem no daada no ona na abre wagina hwehwem ona na abre wagina wa no asirifi so aye bia gyaye mantwa abre wa pagya no ko sie wiam hu ni sa watumiri ka panyo frame da hia da ntine fa abre wa ma ni sika wo frame da hia da ntine da hia da we am tie twi fa abre wa ma ni sika ono feska nya de sa kokura dada odi abre wa dada edan dadam e won pa dada so na se de bia ntokwan na efira asem dada ye ne abre wa ntwen prince na da bolutwa ende wakadi ye papa adwen kon so na nyansa nkon ende no kre se utumre tia ekwache ohitia otia no pa bom tia bedo asitia bibretim ba asale so obi kan wakandi bi na ebo okra mu dwa yo yanko empanyene se sembo ba ye de na nkuma tete no ne patakum freedom pam adubro mubo munsem hey ena agro na so na we di adanse se eyakunini ene ani nti na asia na ahyɛseɛ deɛ ɔmatombo ase de atofom na yɛba bɛkɔ ɛfa ɛtɔsum ɛhɔ ne yɛbɛhu sɛ ahoɔden ne bi wɔ na mpanimfoɔ sɛ woni mframa a yɛmfia bebie nam na na gye mɛhwɛ sɛ abebie ne yɛbɛtwitwa agugu yi na ɔmɛfim yɛhwɛ ɔfa edi kan no kɔnkɔnkyea yo Osahene masomo ha na atiefoɔ agro no we dey otumi say eye akunu nipa mieru na asia no enye mre sa ema obi na ada so ya hongo so na ntie mo adugotwa mpo ansa nya hongo so kra na sesi ai no cha so say Wofa Blackie ye nyina etuntum enso no kwa de tuntum no waje afa nti o se friend of Wofa Blackie wabu benu 120 ohade aduonu ni nyina watimi akutam ni ko mo de mpa nti watimi aso ni nyina ana ye nua Tei Gabriel ono kwa na ekrobo ni discipline a oka kankasa kan fi ko ba a efi bi ani mu waturo challenge so bi ati ma ti ye de chenama no ono so obu 120 ohade aduonu sa ono so ni ko mo de o ka branch ye pa ozi waju say yes ni ko mo de ko ono so watimi aso ni nyina enti ofa edi kan de obi abu 120 yo abusuafo sɛ deɛ kɔkɔkyia enua kwa me abrokwa kuji apim na makwa kamenti no ene wa mamna ne wa mamna ne bo ne obekinka ma ne maye eno no tena mu maye se jampmani pope ba popo wo yire wo manana no esa wo emma nyina aka mo ono ne no tena mu ma na we ye fa edi kan ye nyina ye nkai se wura eye bismarck ye Japan awo ayu na adwumadie ba friend se ye bu be na che nti se opese o hye ye kubu kakra na etimi de babu akansi ba nti wo ba bi no bo no mode obebu mu a ma onfa ne monfa nse comment na se na de be frɛ no aba ye sia ye twa ho ne aba ofa to sumi ni pia o yo abushafo we afa to sumi ni twa ho ayaba empanisi abosumani mpo ye kwane prensa nti we afa to sumi na munim efe di kan ne de empanifo de to fom bɔkɔ te se muni ya chihwɛ sɛ ebi a na obi atwa no ho akobu bedada bi a ya chi ni dedua Osahene maintenance se me chiu dedua pem de okoma nana no ya de predwan ebi so na watade e hye no kotoko na ho kwa so be hye keke kɔkɔkyia Osahene yes a prepreja second no Gabriel na hye ase to Wofa Blackie na Wofa Blackie sidom ni enko Gabriel wanya na nanu mama ne da na ya dabone da na ya kwasi de ya from panyinanim wunyina panyinanim wa asem de bia be pass papa bia kan ma na nambo ato omoyam no o pass papa bi nka mo bontoye mo se ma ne kente ne bo yesan hwe me na me kan say ya ema no se mema no eboa ofie kakra du bebi o mo soso momodin se o mbeboa bi na mpanyinfo se owra koro mu de miritwa esan akowa bi nka
deɛ ɔbɛware ɔhene baba deɛ ɔbɛware ɔhene ba no ma ɛyɛ no ho adeɛ papa bi de no kɔtena ne fie no wɔyare yɛ bɛbɔ na amaneɛ na nase yɛntwa no so na wɔbɛfa ɔhene ba kan de na ɛtwe mpena no wakɔwu atɔ dɛm yɛbɛyɛ wo dan sɛ amu sɛ ɔne daka ɛbɛka ntam a ɛnwera ne wɔn ntam gyinafoɔ efunu daka ɛfɛ sɛ kora mfa nsiesie dɛm me Mr. Garlic ɔna ɛte hɔ no ɔte menka nto na te ate sɛ brodo antu a ne hyɛ ne kasi mu efunu daka ɛfɛ sɛ kora mu obi kɔnkodo wu ampa asamado santre so ɔdasani bi adi mu bio na mmom deɛ wɔ mu ni sɛ yɛnim deɛ odi kan ne yɛnim deɛ odi akyire ɛndeɛ ɛnokora hwɛ asantefoɔ ne mfantefoɔ na ɛhunu ne ntoma ntentam ɛma akuapemfoɔ akɔpem ɛma akwatiafoɔ abɛtiatia mu ɛma abɛtɔ omufoɔ abɛtɔ mu ama kokorantumifoɔ ntoma nkukura ne ankasa aseserewafoɔ ma ɛsa nkɔdi yo bibi na ayɛ bibi ama bibi nso ayɛ bibi na sɛ nka bibi anyɛ bibi ama bibi anyɛ bibi anka bibi nso anyɛ yie da bibi kura so ne ho aka wo yɛnkɔ mpanyene sɛ deɛ bro wɔde sɛ mpanyinfoɔ se ɛnkyɛw da pono a ofura ne ntoma papa bi kura yɛpa agu na brodo ada adagya ɔdodoɔ biribie yɛmu n'animtia enipa a wabɔ kwaterekwa no wɔmfa ne nsa nhyɛ ne bɔtɔm o bɔtɔ ɛda wata so na yɛwo deɛ sika hyɛm deɛ ɛnyɛ wo deɛ ntontom si wohwɛ ho a yɛmfa ahoɔden ne ku no abufuo nso ne mi wuraba ɛndeɛ ɛnokorɛ mpanyene sɛ deɛ yɛwɔ no wɔn wɔ ham yɛde wɔn so no anka wish yɛpia so ɛndeɛ ɛnokorɛ ɛni ntɔnwea me Wofa Blackie mede fra wo yɛba ɛmadwira gu na abɔdwe sɛ mbɛfa na asase so yɛdan ka nyansam no wantwa yɛdan ne gyimiem onyansafoɔ ɔkɔ mpra twe daa na wadeɛ ampa waka ne yɛ papaapa na mpanyinfoɔ do sɛ menka tɔ nata de wate asi nsuom asesa ntwire no ɔno ɔnwe a wɔ ho akwara ba ayo a ɛtaade nkunuane ɛsoma no ɛnkyɛ no wahuna wadeɛ no hunu akantima bɔ bɔ akantima asa no aba wale beni yo yɛnkɔ yo ampa konfon so woni aka de na kom dem ɔfada nso ba okonfo a wahena woni nto afufu nso no tuna kwasi de hyada ampa waka ne yɛ papaapa na mpanyinfoɔ so sɛ kɔ na akyire ma pa bibia ma oni nyina yɛ ohia asɛm ɛne na aso wafu me mu wa mayi o nso na obotom nyɛ bi no ampa mpanyinfoɔ so sɛ na yɛ nkɔdɔ nkwan se kan kɔtɔkrɛ kan ho abo ama kyerɛkyerɛ akɔ so kɔtɔkrɛ ɔdɔ nso ani afuo saa wɔn kɔtɔkrɛ so akɔ soro kɔte de abere no si ya ama ne bunu ɛndeɛ ɛnokorɛ enua nyina bɛtene ne de deɛ hena yɛ soduru ahu ba yɛ to kɔ soro kɔte de abere no aso na de bunu ba fam anka de gane wɔse na yɛyie ne aba wote bunu ti bere ya wo piso prɛko ɔtwe agyanka wɔde sɛ kwakuo wɔde so different ɔtwe agyanka pa na pampam aduaba de so pintem ade ɛda na sɛ bikum bakwasia na sɛ wusu ahuhu a wonte brɛ ɔbakwasia ɔno de yɛ obo atirimɔden nanka yɛ osu yɛtɔn ampa waka ne yɛ atetekwa so ntine ɛbɔ nto sa aprɔ ɛne ɔyi wɔde sɛ atetekwa nso kyerɛ mama na we minim sɛ yɛ nibire wusu bi yire su bi oba nso su bi de ɔkɔsrɛ de bɛ wo den ɛbra de nkyerɛ ma ɔko ata isibire mfie na kɔmfa no kyerɛ de ne nkyekye de awie ampa utu mire judisi a woyɛ wano aborɔ sɛ wokɔpɛ mmire ɛwɔ sie so na akɔ no anya bi na akyekye de da so afa no wawe mmire no wono aborɔ nkwan a woka bi hwɛ wobɛka bi ansa sɛ wosi wobɛdi bɛyɛ ɛhena wonkura aborɔ poma kuta da ompo yɛnkɔ okay bate me so me da ase na mpanyinfoɔ do sɛ menka nkyɛ na te ho ase sɛ ntontom ha bufu ho ntansa ne bɛde bokum adukrom konko ntontom dwom obi ntibi nso yɛbɔ nsɛm di akyire ampa ntontom so ɔsɛ ɛnya nsambo nyina na yɛ nkamfo ebi yɛ owuo tontom de dia de bɔ ne ɔka mpa so ampa mpanyinfoɔ sɛ menka nkyɛ na te ase sɛ ohia ne fu nkyɛle abɔnten so ehia wo ne hia ho hia mboafo nso na awie wo ne hia abrabɔde kyinhyi a ehia sobufoɔ wonsom so ne nipa dubuna ho no a ne wae nyɛ den kwaye bretu odu pompam de wofiri kwaye bretu ma pie na ho so nko ɔbɔfo botabuta dua ho nyina no ade hyɛ kwan so o yira wo kwaye ma ne ha no nyina de hwehwɛ wiase yɛ mfa dua nhyɛ nkwanta nso ampa nana asuo fra makora ba jebi ɔse menka to na tia sɛ o hwam yɛ mmɔ na dada so ɛyɛ anyomtofo nyina hene nana kwa myampadu na memfa no kra nsi yie wɔse sɛ yɛ nkwanta na odi ɔdɔ no nkwanta de oduro nim no nkwanta kɔtɔba fe wa sɛ nyɛ ɔno nkwa na de ahia no ɛne nokra
me Wofa Blackie atwuma nwene so no batu ni de hia me ana woni me hia no esen obeto gere obesan kwa agagere ukwati nkwanta kire kwan a wo kire akire hunu mpanyimfo na kan o mo se wodidi no amia na ado ketra mako dodo matweye yesi opanyi wo men nanso anya ndikan we ne yedi hu no kure trudo opanyini odidi adidi boni so yi na yowa kwampuo dada so ade entu foforo mu die o ene foforo mu yankwe mpanyimfo sisika kokko obenya ni monyama na afeje mansa ogigiri okobon sanwa we yi ase aye nkirem ejemu da hokwa etum bibidi ogigiri nso yi panya yi wo mo yehu na de dodo mpanyimfo na kan o mo se me Wofa Blackie atwuma nwene so ni na de she kronkron na ade me yahia no me maye anoma kwade ebrensi amwa se anoma kwade ebrensi amwa a otua ne nsem mogabum se otu no besim kwa de akotoko se bebe nwene ne prebuo ohene nyansafo nso mo ogigiri da urubo ane yesuma be nyansafo ne yensuma na mo tenten rebe we yo kunyini na osai ya de pa me be ne de pa me se anadwuna kuro ma den so me ifo ne ha adwen we ye afide obekwa da nchira wo yo tan ba de obekoni ho ene erukro so obi tawa wudi brodo cross wa yira okre opewotu opewotu cross ampa me papa Kofi wa chembegro na ebu sa bewe okrobo ma me o sei fitompoanya na wo miasa kedu we finya madusa na je se bi turumu kwan ya tumu drawa no anyi tan ya janan ye jana pe na papa we kasa asimu e chiro na akwa na ba eya mi ame Wofa ire abrese wa kumasi asokore mampo wase se o ma be masika so mfa nkoto pietu no amfa anto no de kopema ni nyina o de abon be ma ho bra wabo hu bra mpa sesika de oba fa epono ano kwadan ma ohia de ne fa mpoma mpie sika kodwo ana ma be ma mumu ware oba ho fefo ampa sanso na mpanyifo se menkancho na ti asese mpanyifo se menkancho na ti asese kuro bi so data ko kuro bi so koran ho kama bodamfo se wo ko kuro bi so na duru ko tia na mema esida so boso a e ma de nyon won ko jar ko ho be se mema no so ya aduane so mema sida e ma esida so boso a sanso na so ko kuro bi so na se mpanyifo te ho na se nkwala toto bobo wa nkase nkwala ne ye nkwala boni mpanyifo ne mpanyiboni kura broni ni musu ne suso ofiri so nhwe ha e de sayo na eba mfa de kokko na ada ofiri fidie yi abo a ni ti obenya didim ne hia ne nya pere obepira ma ne nua tutuo ugu adwa apeti a wi wowo ampa waka ne ye papa ene mpanyifo to se menkancho na ti asese mpanyifo se menkancho na ti asese yate ne nyina na ebusun afie abusuan nya asafo ne abo agya yo krodo nyina ko wie wa hemfie ya fra wa hemfie a wubusu anu anu abusa ba ma ampa ene ntutu esi akono ho kwan si akono ho akono nso bekum hia ni so ni ma afofida holiday ne twidi no mpanyifo se wododie ko si afofida wote ne de daddy lumba kwadwo fosu the late wase odone de ye ho akwadi mu ampa anyina mo anso so no wase onim ohuni wuda koda ne ho so anyina bo anso se beye ayemwa wase ohuni wuda koda ne ho so anyina bo anso jabe hi ato no ampa waka ne ye papa na se mpanyifo se menkancho na ti ase se mpanyifo se menkancho na se ehyenhyene na ofade o fom se senkwante se ade achi akokwa ntwuwa akokwa na bankwa na wade dodo nyina achi no dabo ebuo kitwa mu ofie ma no ho kire na akokwa hwede tena wira mu mafie na anu adabra mu nya akokwa hwede pani ma ko so otumia ye ne nso oboabo no ebra esem akokwa hwede pani ma kokoro no ano wase ade achi abia ato nipa de ntwetwe de wo ya confirm ofie se nkran pa ba ka tum wira mu wo hene kraman ofom ko kire hene confirm yensi hu nkonya na pompanya pa ya ko do no kuta ye de biom pompo hwede pompo o kire moto mu adwun entu ya pompo mu ni ahoto hwede pompo o kire moto mu kokocha ai ebe asem na wo ka kire ya na se Wofa Blackie pompo Osahene pa mi ti dwom na se utimi ka hwede pompo kire moto mu na mi se ba mi nhye da hu de wo de ba ebeku awodo na ye wo na onye ba bi afa nhye yewo adwinye be o kasa tome asem sebe mpompo kire moto mu de ye nhye da hu wo bi ka ho na batimi abunu yie bi ama yetimi agya hwede pompo kire moto mu mpompo so wabu
Deɛ tie ne sɛ ɛbɛ no nhyɛ da mpa ɔn sɛ maka sɛ bɛ no deɛ wobu na sɛ woammu ne yie koraa bɛtumi ama na ɛbɛwɛ wabu no ɛni ntoasoɔ ɛna ɔka sɛ wagya bi na wɔde mpɔmpɔ kyɛ mmɔtoɔ mu no yɛde yɛbɛyɛ ɛyɛ ka sɛ ɛka ndaba wedeɛ bɛtumi aka sɛ ɛyɛ kasakoa yɛkama obi a asɛ ɔwobɔ dwee ɛyɛ kasatraa kasa na wode ayɛ asɛ yɛsɛ wohwɛ sɛ deɛ wokɔfaa no baa na wɔteɛ na afei sɛ deɛ wabɛyɛ anasɛ ɔwobɔ wo so dwee no ana yɛka kasa wei de kyɛ nti wei yɛhwɛ deɛ pɔmpɔ kyerɛ mmɔtoɔ mu deɛ ɛyɛ kasakoa deɛ Wofa Blackie nti wei deɛ wantumi ansɔ baako nti yɛate ahwɛ yɛnkɔ anim Umu woda fɔ mo sɛ mesɔle Abebuo. Mpɔmpɔ bɔɔto nso ana ɛhono to ho mfasoɔ. Ampa yɛ mo akɔgya fi sase tena so no ahu to tena atwi firi wase. Mpanyimfo ase amako yapa nso aboa bi ne matim. Apapransa benya ne monyama na ngo so ka ho bi. Yɔde mu gu aprapransa so nsona bakon. Ana yɛ ka mɔre ama no tafleta ho. Ande lukretro do. Ye di adibio nso na ma wo hɔfo sere ya. Sɛ wo sa nsu fi ɛma oni frani a ɛna ohu ka wo na mmom sa nsu sinima na dia obu n'ani gu so nom. Ensu adi fi di dum janso yan hwade fe wo. Ampa ubɛ na abu yɛ no enpasu. Sɛbɛ ni bio mai, sɛbɛ na sɛbɛ. Mɛse sɛbi sɛ wo sa nsu sini ma oni frani a ana ohu ka na mmom sɛ wo sa nsu fi ma na dia obu n'ani gu so nom. Sorry. Safe no atme be. Sama bu anu na be. Yen bu na. Ansana tab. Yenko. Ansana tabrenwa, ododo to so ahan be bɔ no ho adwane na nwapa de dɔtɔ sɛ ase ahan bɔ no ho adwa dada. Kwabre kwa atwa. Wase da chew na wo yere nye odasani nti o ne mom na ya wanya nante ankoso. Wa nante anko na nim ten sɛ na afo ntra. Nkura ene omo maame na kwa wi ameko ana waka kire omo maame sɛ maame ko ni hyehye wo asɛm omo maame ka kire omo sɛ he munye din wo hɔ na nya de denti na ye ba yo na mom ye bedi abro akrantia ne ma de oka ye o tu ana nsɛm na kire ana so bi hu ba bi e be no maame bɔ no enhya asɛm na sibi yi be no maame me say ebra nkura ma ne ya asɛm na wo kire na yi be wo maame mabe asɛm na wo kan na sɛ wo to anansɛm bi apagya wa no a yɛwa ɛbɛ a yɛdi hyɛ anansɛm mu yɛwɔ bɛ yɛdi hyɛ anwensɛm mu wopagya wa no a wo ka kɔ tententen no yɛwɔ bɛ bi pɔten ɛbɛ ne hyɛ ɛbrɛ atane atakora atade nkantaban ɛyɛ ane unwi wi a ne yɛbɛhu sɛ bɛ ne wɔ mu ne yɛ ɔbreguo ana ɔbredie bɛda ne ɔbreguo ɛno na yɛ bɛ ɛwɔ mu ɛsɛ osi nkura no kɔ yɔm kɔ wi amako no mfa na bɛ ne hyɛ ibɛ ne ma no okay bɛka sɛ ɛwɔ aboro no ta je sɛ nya ne dani nti na ɔmo kɔɛ ne mo aboro na ɔmo kɔdie okay sɛ nkura ɛkɔ wi ameko a nya ne dani nti na ɔmo kɔ ne mo aboro ntira akrantia ne ma ɔse yaba ne aba yɛ me ya yɛ nkɔ me nso ade aka ne betwa gu obi bɛka sɛ hyerɛn hyɛ fira akrantia ba no mu mada kwaten jaten kyerɛ maten ne adɔnten tu kwatenten kɔ mampɔnten kɔ kan asɛm tenten ato antwa no ɛnyɛ sɛm asɛm na mpanyine sɛ wiase peten anso hyɛ ntwa abo aboforo mpa afa no ntɔkwan pata ne nyansafoɔ ɛmra atane atakorata de wɔn tanta bɛ twa nsuo so ɔkɔ nta akɔpɛnte kwadi ɔkɔ na kɔkɔte ate ne ho no ɔtwe atwe ne ho no ɔfo ntra fra kɔte ne ho na ata ɛne atakorata ne wɔn tanta bɛ hu sɛ bɛtɔ de bi no obredi ada abreguo ɛdi a ama ba ɛnkyira ba tampa ɔbaata nyankɔ ɛdɔ na batwa na pam kraman agyaje na ma wɔyɛ de adɔbaata bɛ nkɔ nkware nyɛ dɔse nkora tere da ho obi ankɔsɛ bi adɔbɛyɛ nyɛ dɔse nkora mo nyɛ no kakra ne yɛdi mu nansa kraman ɔso na biri kan hɔ kɔ tire ba tire na ase dwan ba saayera kraman ɛka na mmiɛnsa hu ne wura fie kwan ampa ɛne waka ne yie papaapa ɛne mpɛsɛ meka kyerɛ wo na wote aseɛ sɛ mepɛsɛ meka kyerɛ no ate aseɛ sɛ ɛyi bi ɔgoro anadwogoro so wamfa ka dɔda anadwoda na bɛfa ka sɛ sisie ba anadwogoro ma na obi apoma twɛde ahɛ ne ntoma mu ompanya wo so watu pam wedding ntɔkwaden de fitikpo ti an empataden de so hia no de pata kuturuku ne misan se ba ne se ne wani ho asoa and ye en korɛ twɛde kan nso frɛ ko ampa ɛnde waka ni ye papa waka ni ye na obi so tu kwotinu wantunu bi oso na yetia and ye en korɛ sɛ wokɔ asansa kyerɛ ne wa anya bi na aba asansa de nsansa hia wo so bɔfo so kuma bɔpɔn so nam sansan kyerɛ sɛ wanhya trɛnkyɛ ma wo ne mo hwɛ akrabo ɔbɔfo ɔteam ana ɔsono so team ho ana bekum ne yɔnko ampa abɔfra ntigya ya oti due mpɛnfo si due ne kɔm yankasɛ due ne nam okay
mate be so be da say yo any mpanyimfo to say men kan chiro na tia say yesi jai kwasia jai sa ye kwasia jai sa kan na se kwasia njai sa ye na se kwasia njai sa kan kwasia gye ne dwan odwan so fuma otwa dwan so de she dam te kona sa de she pampam na donko fon she ne ha ane elukre trudo he me Wofa Blackie me na wani me yehia no me mo anya ho ntia ase se ba bia ne kwabena mensa wo bredi mpempem nanso na modo atem odo assemblity ne yere matom fo de sene keka to da na mri akoma ayi mi odi biase na mensa na odi saani atwa no sa ba bia ni ho se owo bredi no de ne bo we yi wo bisi mo do mi osanko e odo tia se sisre fi wure be kire donko na sa ade hia nka hwia da baba bi obe chi ade hia nkasa okay and for abrim ponsion she no na ade hia ampa ene de waka ne ye papa sanso na mpanyimfo se men kan chiro na ti ase se me mpanyimfo se men kan chiro na ti ase se agropa anasa agro efe no sa atua no ho ka akukọ baatan ne men na chi a wo ye krokro no ne firi ba ma obu okata chi o hye oboso ne kutukua ye be yi odagba mo ase ne hu akukọ baatan ne men na chi a wo ye krokro na futuo na bi no ampa kwa me abro kwa na ti ha no si ofo no foforo loncho otena bankwama na bankwan hu ya wo de wo si hwinim ukwakangu abekire one bo ene wo kire akukọ baatan so a wo sesa ne makwa ampa waka ne ye papa ya mpanyimfo si yemfa santin hunhun adabodabo ne ma se ameko ho adabodabo ne manko e kan ho adabodabo ne manko so ameko obakwasia na ye de mesu adan na soa eya mia me ba na najebi enkura kansie Osahene wasese wo mo amesu won sapuo ma na de gu anum na ambo ma won tene ya abone efe na chenchen so be ponsu na so ku na chi de tutu no se sa wo ya manga wo hena pon obekasa e de nsense ne bo na firi do mata na kire ampa oyi wache man krasi ni o se ba men kanjo se onu waya o se men kanjo na ti ase kokodoma wabo apen na so hwehwam de enti enkai no utana da mpo mu cha wo fam fufu antre ampa mpanyimfo do se men kanjo na ti ase se de otetenten no na kuma nanse na sa nanse so afie mu sade onye tentan bebi abeda ma ade ache odi obi nim na won abeda so ma ade ache odi obi ani bi so nim be nkukura ade abeche so obi mpago yo obi ade mo no ani elukre obi atifi so obi anafo na nampa di waso mo resu bu adan twitwa ye so ba kontumasie na mfia na mo de mu de afi nkantama se wadi ho na etu amawre edua odabo were so nso ne gefo ne mframa ampa waka ne ye papa ene mpanyimfo se menkancho na mpanyimfo se menkancho na ti asese nokre kan yenyimu adanse asem no kran so te sa ponche bia tie uko wuto bedwama na edwam so ehia ma adanse biom empanyine se wugya wo na bedwama wo yam de be wo fom nanso nsaten ade empa so da setempon eto milikisi mu ye kanchi yi nankase kwantempom ma fa so fa na ho ahre so ampa waka ni ye papa na mpanyimfo se menkancho se krotwa mansa obebo de wuro se wasesan nanso ni hunhun de ye remfi dawo ene enokre ekwa mu nso nyo ya yin sitimpo enokre apebie na anya bie na nam empanyimfo se de wa puta ma na fie no nchiri so adi bomu atoro baako ese na okra apim ene enokre mefa wo ha ami afa mefa ma me apim ene ampapa waka ni ye sanso na mpanyimfo se menkancho se wunya bitwa na osrent so ene empanyimfo se de oto ya ame nso a wona ntobiem ampa adankawa mi oso mane se ne oma na nkono so ame bi ewisia da ase anopa no opa anwumre de wiamfo opata kwini ntokwa opata na medwene me ho ewisia opere dompeu no ompere na mpa ampa waka ni ye papa sanso na panyimfo so se menkanchiro na ti ase se oyi ubusue fo menwa na oso okra mu adi ato ahye na busa pieto atwene kase na mandidi mpefa ho ane enokre empanyimfo ase atwo nsu duruwa ane pe ho danta odi wotwini ya yehuni kase ahonidie nti na be ma dwunso ya no apro no be ma enokre akra ba jebi ose menkancho na ti ase se aja danta ni eno tamboba ni nyina ye gene dakoro epia o ajubra mo musem ebusiafo asem na anu aye din
Where your faith to me you know na. Gabriel, Yesufu Gabriel. Yesufu Gabriel. Asoreba. Oni this year. Sape. Atuma nyi so this year. Wofa Blackie. Mabojuma. Where your friend to me you the Bible na afi. Ya ba be call bosuma ni my friend to me sana nanu. Kokontia. Osahene. Your friend to me na go say. Hey, Osahene where do you? Hey. Asem na you. Yo, the atene say. Ofa to me agran you so number 2 this year. Ofa Blackie no. Atuma you so number 2 this year. Ono na obudi ti onwene onwonam na onwene obudi ti onwene asona de se konkron no na tikoti se obi ene nyina de tuntum onso no kwade wagi tuntum na fante fe no fa Blackie na ofa to so nyinu no obu odu okono ba ko de obu ye no se hwede pompo kire omotuom obu ye no empanifo tena se be we de agi tumpa na se Osahene nim no odi be tum wa pa isu na se ye free ha na obi frɛ ne se Osahene ebe na agi tum ni chechire mu a ebe akɔfa se maba enti ye no de oso ntimi nso enti yi ato atwene Gabriel, Mosofu Gabriel no. Ono so krobonize kron kofobia no free. Otimise camp. Oni e soldier for net. Shy Hills. You, they say you to free mise camp. Em say soldier for no ntimi antena ho. But you free mise camp akɔte na ayi. Shy Hills. Ono so obu aduokono no se ni komo ode. It is still oda so kutam. Enti ofa to so miensa ne mpani for say senior wie na ebehu chale. Yo. Enti e ba we he. Mu apiafo konkonsia no wa shan ne ho ama jampumani pope we your friend to sumi no ye twa ye ho na ye de e friend to sumi ensan so de aba timpani mo ntwa yen apia abusua ye twa ye ho ayaba mpani si abusumani mpo ye kone mprensa mon ka se dwumadie aye opani Bismarck ye wa Japan awo Ohio aye Donald Trump ekrum ono frɛ se dwuman yamra ni mehia ne fa kan sie ye Abebuo emre mo da bia anti enei se wo hwɛ na wani agye a mpanimfo se ansan na sika kokɔ ebenya na ho ɔfɛ yi na ɛfa gyem bi ɔkora de anka atwade ka ho wo yɛ ɔba anan mu ɔba bi onim bebu ɛwɔ ewiase baabi a fagya comment wɔ na yɛmfrɛ no mra ne ma nso aka nsie ba ɔno na wabɛbɔ yɛ asene sɛ yɛmfa dwumadi emra mu nti sɛ wudi dɔko na yɛ wo da ya na de aseda no nso amadeɛ ɔyɛ maburu no wo yɛ fɛ tɔ so miɛnsa ɛyɛ Gabriel Tei aye Yesufu Gabriel ene atwema nwene so number 2 this year of Blackie Asoreba this year yeti kompo efesin obi enu ena omode agese so yedi kan ko fa yedi kan yedi se wo hwe ofa yedi kan abomode nko hwe ene ofa to sumi no hwe no so na ofa to sumi ensan ye ko de mu nyina mo mfa mo pen ene mo krata na se petetu obi ba mu a mo nti bi mfrim na afie ntimi nko yanim ko gwantia we die nyina betena sidin na ya afie ni seta tankas ni a ofe ne tankas ni ofe ne tamfo bale ase Gabriel ye ba bi ofe to so mi ensa no sibi kire no ne enko Wofa Blackie asamba pesa me ka cho no ti ase se Wofa Blackie Mr. Blackie de bu sabe wo se shebre ene nkrabia mu nsem enti na hunuma huna oni kotokuro du nyina fa adwen so mbesi dan na kotokuro du nya abotre tete no tie si ne dan tu ho fa so kama na kwa bana ne de oda so tare dan ho di besi enne na so ye frɛ na fiewura ye manche kire to so emu nye du nsana de so ampa wade so adan ho so awokɔ na afafa empanye ne sɛ yantra on so maduadu mfrane emesi kropo tia medan bo so magye bode abetuma betem ekokɔ e ma botokura na afimi ko din koto sade abra anyu nam onipa so ade obetumi enya de beden no enipa de nyama ho no ane chema ampa mpanyinfo so se owo bie ne ho ye na ye kyere mpo ye di na de ye mpe kwa ye breto mu lutan okuafo obudi ebehia no ane mpanyinfo na kan se aboa na ntwie wase adeswa ya deswa na ntwie so the best jeje gaga wo do sana ne detie adeswa ya deswa efunu panko tutu tata na so na ntwipa anko ntukura no atai obi hwe nso egu so a ebi ko nani wo hwe nso ngu obi so ebi ko wani empanyinfo se mfuturo wase na ne aduane nya kramoni aso achi ampa Blackie na ukan ampa na se mpanyinfo to se men kan cho na ti a se wo ne jin so krobo tifie ko bisa de wa ta de ntoma wa bonten baby amam prisi for mpanyinfo atena di asem be sensuo mpa ho Elizabeth oda wase wase uko to dwuma be di bro nya na ko no ya letwa da onya mi ase ne ukwan asem na yema to bese ne ya to so asuse de da ase yo ase kokko no wode ma wo mpanyinfo se men kan cho na ti a se akura ba je bi wo se
as osia man same chirikasa won so du baby eja bo moguo ana me say we be si fita na me kokko kura nyina betentes kokko ampa mpanifo say men kan chon na ti ase say mpanifo say men kan chon na ti ase say mpanifo say kreba da kro ko ma de deba ene kokko ba wo nyina ye krobofo ma ampa mpanifo say uwie kan ye wie tie wonu ane me mu na so akose nhia mabu ampa mabu me ya sha se pe me say aba so what to put it to of Abraki ampa baba etim abusia I put it to abam eti put it to anyabam de be ja tu ai ti ofa yenko mpanifo say enwa problem po won fafo ane mpanifo kra na kan ye wo mo sisika ne de nti ka tafre safre nso onye sa hyehye ampa waka ni ye papa mpanifo say abofra o te say body e dejam say wankusa na obehye abusua panyin bo wi aburo no be ma bia hwe ni tutuyem abusua panyin yenko ampa say fufukusa nso aka no kresa ade ate so menka sate go ba so ye wa wi ani abusua panyin osoma hwehwe krom se koto ade bra ma hwe ko ba no amfa hwe amom sa hwe ampa waka ni ye papa na say mpanifo say so ko krom no so asi abonsan to aso du a we bia odi gina ho de kire ande en kure enkontompo ni nso oso no be furu bia no amena di kan ampa waka ni ye papa sanso na mpanifo say men kan cho na ti ase say mpanifo say men kan cho na ti ase say oyi opata mpanifo say sito ese san ho fe sito ese san ho fe itum be ho ko abema ko be dia manufacture anu tutu ya nso na dia ne kwadu na se musuo di wachi a kwadu abre kwatimi tu sen ana musuo di wachi a wuja na abonten krakra man fra no nka na kura ma ho senso so ta najo na se wudi kwadu de beto senso so ta najo na obeja wona su punu ni ma de chi na obi opunu na esi wenim kire dey se wudi kwadu na adre ho to da no wasumu ho ahun fidie ampa mpanifo so say men kan cho na ti ase say ye pe nkwan no tronti na di nkruma fra ye wo de dade tuje ma ye de dade ene yiye da sia ka ho na man sawa do so ande kre empanyemfo se empampan so ma ba mu kan dio mpanifo say kubute enin kuguo basabasa atakron so nkwa anwan se wo di ahwedepo eya adoya a wo sha abufuo afhede pokro na se ehyem kranke enyi ne totwene bipo so dua yesomu home na yensomu ntu ase enkwanche du nsene si abrefo ne ebu a akwantufo brepa ampa yesi kwanse du nsene asu abrefo ne no aso na etoda de abrefo to form e ma ne hwe ase ande enokre eye pope ba abaya na oka ehun waso ma mosiesie mo se nsuo ntor mo nka mo se mo am pese nsuo ntor mo siesie mo se mo ne atacha won tokwa enokre wa furu bia ma mo borabo usi form asan wasan ko se okete won kran ni eye pa so be furu di ate ahwe eye pa so be furu di ate ahwe ama number ku abuo se so be te ahwe oduma mo akoma ate ende ya ba nu aku odon so sisi aso odon ta so koto odon so ma ye hwie mu adofo mienu dani atamfo e de kwa adwenbim ane odofo so wu yi so aso ni so awa akiri ampa yesi se yesi apetu pro si esu osu nyane nyina na ya reho kwantempom sa mo se me na mpena mo frɛ to madonku ampa waka die papa boanso ti a ahoma ti a na boani mu agu ase ahoma tuntum bopa nyina so no mu sane osuma obakwasia enwere mu adiya ohu apia ena ahoma bopa ahoma se bopa na ahoma se etina to a nepa abem ahoma nso eba aporo na tietia mu na ekọ no wa wo bopa ana afi wo sese na de wo sane wono nso nya dan ampa ebewi na be yese be fa wawia yo panyi sei ye yitietia efiri tintin mu what the tintin ko sesa tietia won saka ne ntam yitietia efiri tintin ye nya tietia efiri tintin mu
Eye bedi na ase matini say na madwen. Oh Dabi, nano last week na Mr. Garrick Abebuo. Akwati ahia ne so na frantoma pofa. Okay, now see you see na to 12 we me ache you see na to 12 wanum. Ache nchiwe na se ama obi abufo be. I said na tutu ontwe do mpɛ ho manso. Sakrama tena fie ma ponche kodi aka oje nim guase. Wode krama abɔ ne ache wotu kusifo na hu. Na krama mpo anhu ankyera na dwakokɔ na ebe hu ankyera na dwo. Sɛ also apanche ne de kyɛ krama nti wode no bɛkɔ atwe abɛba fie nsapan. Wo akokɔ ankotwa nso obi ampo na oto ba akopɛ to ha oye dede sei. Na ɔso na ɛkyɛ ne na amane so amansan so den na ɔnyɛ. Anya do furu pani ani brɛ na ɛwɔ kɔmɔ so kakraka ti so ga asere otwa mas me san atorobo. Asere wasika so tɔtɔhwetɔhwe. Ɔse ɔno ɔto asuasuo na nso ɔno madu krom nsuo. Mpanyimfo na kɔtɔ ti ase na ɔso ɔbɛnum so fi da. Asere wasika so tɔtɔhwetɔhwe. Se yɛse ka ne ho asɛm na sɛ wanka na ho ɔfa ɛne ne wanhu ne yie. Me se mpanyine se nye obi na yisusu asuo kwa nye obi na yisusu akwa ama no. But if I say can okra kyerɛ damfo ɛnsɛ damfo agorɔ na mmom ɛyɛ ne yie. Twene anim da hɔ a yɛ mɔ nkyɛn. Mɛyɛ oyie ne ka wɔnan. Ayie ɛnto ato aso na mabusa panyine pamreka kuntunkunum. Ampa. But if I say yɛ mɔ ntakra he agye ne bi adato bɛhwɛ nkokɔ so. Ɛdɔm ɛni ɛsa de ɔso ntakra kyɛ. Bɛnyifo sɛ ayipamu ɛfa ne ho adwene. Mpanyine sɛ obi na prawaja na ɔmfa ho so bɛkɔ agu aboɔ mu. Sɛ obi na prantri a nokre. Everybody with the cream. Yankwe. Obi ni mu ɔsɛ ɔkɛtɛ wɔ abankuam. Nokre. Fufuo ɛdwo nsom ta abosua ma na ɛho so wɔ abusua. What the gale from so you was say what the gale from mosia I read more young so on we agye the obeje or we nyina na ofa ne ho adwen. Yankwe. Ehia so e ma adwendwene. Nokre atwemanwene so. Nokre. Yanko. Mpanifo say menka ncho na ti ase say mpanifo say menka ncho say ewiase say eyi ukɔne oyi mpanifo say otu kwan sansa ekɔ na ya say kɔblan sansa tu kwan sapan kyɛ sɛ kɔblan sapan wo. Yeah. Keteche tua na akwankwagafo afɛre. Baby aketeke kwan de keteke mfa ho. Ndia nokre to do abodwuseku ha so beto ani ntonwi. Nokre. Ndia nokre. Wona ball anyema wa pete de na japade. Sumina. Sumina. Munka ni sumina ni. Oto pempem anu atokuru. Nokre. Ampa. Waka ni ye papa. Yesu sumina so atoso de enkumo na nso eja abofo no. Ani ampa. Ensu a samina anim no. Ebi ne ntasuo. Ahuro nim no. Samina anim. Ahuro samina anim no bi ne ntasuo. Yanko. Impanyifo se men kan cho na te ho ase se wo fe wo da bi kire a wotu enigina dwom. Ofi wada bi kire a. Yanko. Ano impanyifo ase ate. Awo petakunu ahuna no kwa nsesam. The kuko nsesam. Amokwa abo amaya hu ohia ni. Enukre. Ane impanyifo na kan se so tronso me wa wo kamfo. Yichie. Yanko. Mobo nse moba ye doa no. So trobia no watitire. Enukre. Ampa waka ni ye papa. Impanyifo se de meku akona ni ahohoro mane nkwa on tete nhira wa. Se amekɔ nso ko anya na ehunu nsuo ho nso mfa so. Ampa aponkyerani wose nsɛm wɔ nanum pa na mmom de twɛn su tɔbre. Aponkyerani si wo huru bɔpem no bibi no na nka abɛba ndamiri fa. Enukre. Ewom sana me bokiti nyunu di nso na me de kɔ nsuo saa. The friend Garrison. Garrison. Se bobra panso si ho a yɛmfa so na yɛmkɔ nsuo. Enukre. Chebi Garrison so bɔ na yɛ nje no hɔ ma ɔtɔ foforo hye anan. Cheche bi ase akokɔ yɛn so saa ukuna yɛ ma ɔtɔ bi hye anan. Eno ano no wo yɛ no obu a to bi hye anan. De ɔkyɛ koso nam no no na kura hahan. Enukre. Ai mpanyimfo ase de wasi koso abo de wasi na ntwe koso abo kan wasi agyina mo akoso yɛ musa mfa so. Wodi din yɛ kɔ akima yɛ bɛtɔ nso edi nna. Enukre. Kochu amansa ja asabo afo. Ɔse na abwa kochu amansa ɔkɔ yɛ mprensan hwe ne mprensan firi ne so bɛ ane firi kurom afo. Suman tuo yɛ tunu de ɔwani. Ani nya na hwene nya. Kwankyɛn rɛkyɛ ɛbɔ ohunfo hu. Account nenten so na account. Ampa waka ni ye papa
na saa so na mpanyinfo se menka ncho na ti ase mpanyinfo se menka ncho na ti ase se de abrewa chida na sunsumo na nya abrewa fa wasanka beje aduane bi kodi no asuma abrewa de obehwe de fa ho ben eno so yasemu yo mpanyinfo se osoro na mo ebe we DJ Alaska ne ba na neji ho pa osere osoro na mo akokɔhwe de otimi de na aduale bia aboa ne frɛ no osoro na ada ho bisa so osoro na de ode ne nsa pan asusu meko lonka kotoku ba akwaton amasa na watimi di ne nsa ka nani wa no oso obeya meko padi asa we kodi na chinje dabi oso obesa ani mpanyinfo se de ode taya kumuso no so de dan turabe yi dan chima nyina chinje de wato buwa kumuso no wato buwa kumuso yo yati kuraba oso no se nanim gu ase we bedwa man ha no efiso ne atitiri na twempena na se kuraba eframano ni bedro ne kura kuraba udidi mo yeye ampa yase se benson so kwame abrokwa na ti yase se benson anwo na odidi intim agakala didi a wase se benson anwo na se odidi intim agakala didi a tramu bra intim jakari ya bra eno ya man sanwo ba ko city tuatu ni intim jakari do san foto ade fufuo nso en chelesene ende enukure akade ya dan kwanka akoshe kuma so da apakam ese Abebuo no opisi so mo nyebewe me na me se me nyintu me na me se no yenko na so ha do de ya mama ye beka ho asem wachiri sawa ho de kan wasem wachiri yi akade ya da se da akoshe kuma ne de ni to apakam me se akade ya dan ko ade a ade a homeka wo mani je ni je wo mu di a ene nka mpam aguro ana da pakam na nya ohene wo kampa mu aguro asa ade na ni ani mu do na abonche unye kukodura na Osahene akoshe kuma eno nko ani mpam aguro nyabotre Gabriel yenko nti we waje okay episa be ni yenka ho asem nwie chabo mi menya dia tum no bia ni wa beka ni ya bebre masa dia mpanyinfo se sade bafo a atete kwa otobi hye ne ho ani monyam enukure esoro ade afo achechede won tobi bedan ko tobi ampa aka ni papa ya sese asoro bo aso be ti asese die yi na aja na adwendwen achechede so otwa anu anya pajafo a wadane funu na sa achechede so tai anya fafranto ne peja no achechede wotwe ti one premre ye pe ampa waka ni na uni adaje wo su di papro kono ankamfo asemu ini adaje nso ayenye bayi yenye bayi yenko okay mate ani empanyifo se empanyifo se yenno yen nua se yen ho asole ba na ti ona ko se empanyifo se yenno yen nua se yen ho eno nche se fa se bitani ni amakoja ne stream na owia wasan na nti aba yenye roja beto obeto se oya ado ya na eno nchira se kaya so ne ma akwaje o ebia no we okay manufacture time yo empanyifo to say eyi wase ponko wase shebre mu ene nkrabia mu nsem tina da na le kashe na no nkanya de openo no ane enukre oyi aboa bia tumirika na ntwenkwan so tumbi eso abodam ampa mpanyinfo to say menka ncho na ti ase say eyi mpanyinfo say kontentene ene hunu ekira de yenkwe we asem bu dabi mai wo say dabi o say o kon wa sese kra ntimi hunu ochina yenko memory ni ye dwuma wo amafo sese esoma yaso agu mu ara ponko meso se ponko ai what say kompo na enya ne chain dabi odato de wasem be kompo na enya ne chain baby ode beto Wofa Blackie sa asem de me ma me ka che no ni so kompo bia no kwan ho no ode beto de fa ho ebe wo ngongo ntia odi eso obeka chi obeka ya ni omu bia hia ba so bani hihye yi mu na mpese me hunu ba bia beka tro ye nyitu kompo na nya ni chain baby ode beto mfa se ye nya gitu se kompo na nya ni chain baby ode beto obi aye emfa ho a obi agitu se kompo na nya ni so beti ti apo oba ni den o de ni Gabriel yenko empanyinfo se tete atempon eso afu pa na nso nimdi e wo ho tete beka asum nso ane fili teka kire tiefa ko na din kra ko ekiri ani ehuna tete na ni ho aso atete de wo ho ampa waka ni ye pa mpanyinfo se Adams Durusu maja ona kan o se atete apansa mo ho keka sisi ni bo no de yehwe kra mpa enye yie abakwasema twede da ho yenka nkire ma ampa mpanyinfo se so bo utamfo obo akuti anyom ekofa
oba wakuti adwum ko fa otamfo afikyire a wan mo nidin o nanso wote wonka no na meka se obi be pro da achi anyo na akum no nso ye bon wudene mpam obi so nya wa beto tun awie a yentu american konko fa na afikyire roja be for the was ane enkre empanye ne se so obi power pampam so saa no pa osi shawko mu no se aha tini so keke shemeden yakuye manso twefo nso se ne nkwan achia wo ne musia so a obanyansafo onkoso gya wase da empanye ne se sikani ben so kom sika ofi akwale manufacture babam we mo fa empanye se manso a oba ofie na wan bọ kokoko oba yenso wa manadwa na ono nkasa atwe adwa bere watena so no saa manso ne fe ne manso yufo kwanko na manso yufo kwanko so de mra twa de kutu na ekotu no tutu ne nyankonyasie wo do na sika atwa kotokra yensi hu nkonwa de no kra de ampa waka ndiye papa empanye fo se menkan cho so onya bi obe bisa ye bida kotokra ene akore sedinum so mo nsa adwuma yem kotokra mi enu hia ba ko pan dabi de wabunu wasesan bu na na se no bu bi agu dabi o sa wagu ya na me banti we de dabi ubu yo empanyi fo se kikikiri ni nuane tena hokom futu koko no so kansa mode an ntwebe ne dwa no ampa waka ndiye papa abo abrechi o se pumme owo bia ye owo abrechi wo so mfo bi ne agena ye fro be fo ni sa na ne bra fi so ase yero no panean so a ehye no eti ahoma panean ehye eti ahoma panean so so ni mopama on na to mi yan hwe ja so ke kan krofo di esi ani no ya sei panifo sei emre sesan wo enti na emla kotoku ye mpama no emre sesan na so asesan ho bi adwobra mo mo se eh asem no aya asem wona mbu be se o di asem kwa asem dibia na se ofre asem ekwa agina na se asem ma ya imu asem ene de se de tie bia konkonchia se nkruma beda Fatima so mama agro na ye na munkai se ene se nya obi a wadi nkunimu a oni Mr Garlic ene be hia na na otwe hia onu ma ba di akansi ni be ba ye omo be tosuminu no ne be yi miensa ewum wo tosum miensa na be nya ba so bo wo tosum na ya wonka ho ene chesi yesi akan na se akansi ni gusu a na se nya atipanku na ade ye be hia pa yesi be to atopreku na no de nya hia bi na so gidi se ebesim etiwa wo hweye no bomodin so obedi echi na agro we no atuo nya ntwa sabrede na yewura eye Bismarck yo Japan Yankopon hira wa ma agro na de kanen nanka mosinim die hya adaka mu enim die hunu ene ebe na timye pie yie ama manfo nyina enya mo anigye enti koso na so yasene mesem mamma na omo ya ade no momra mesi akan ni bi wai Osahene mo ani tua se ba Abebuo a medem die adwa obi agitum Ghana ha se o su nim bebu na metena konwa mde sisi ya so agya be na wo kan ho asem jai aha ne ebube o dia kan nyina de ya kukwasa na omo ye na uduru ha na hu sampa mema hia konkontia Osahene ofa to so miensa na wo de tudwa keke tudwa ofa edikan yo achifo ya masan mama kwa aba konkontia ni na ofa eto so miensa no so ye dia kogu na aguna nyo so this year o yasono ni me am so me this year me so me yasono ni aha asono afo ene atikoti so obi enu 7 preduas asono afo de ye de ne ho nya fe kra no ana na atikoti so obi enti mo hwe kwa abro kwa se de mi si he ya mutumi se me kama papa anje nkanfo no ho na Wofa Blackie obu benu 85 edi otwunum nanso ba ko de na atofo me da enti no ya ye ato atwene ana proboni de sekronkron te Gabriel so hwese de oba ye pa na nyi che na ehye no ene se de wa yiri ni komu na atumi se o se ye bebi obobu bia na obeso a ono so obu 85 no waso ni nyina edi otwunum na se akansie na bae no se kikambo mu a ujiji se obi abenya se kikambo mu a obi abenya 290 ana ya team yi no afiri Wofa Blackie dim to Wofa Blackie benya 200 eni adwotwe enwotwe ana te Gabriel benya 290 adwotwe hanu ni adwokron enti se de ye de ato TV no so amam no aba omunya aye nie
na we your friend to so miensa e de awie mon twen yen akansie ne de foforo tum ti bo modern say obe subscribe to yen YouTube channel Osahene Asoreba Facebook Asoreba ni TikTok Asoreba ni ti ba biara abehu yen video bi abo modern say obe share mu save bi na video be na ye ebu no bedu ba bibia na munya ne sa enti ye be se na ya da mu nyina mo je adwa eboa yen kri wo mba di dwuma man Rosalalas ene ne team nyame hira mo ye nuaba eye adom abronoma omo nso ebekoso adidwuma Osahene mi gyinam na mada abedwafo na omo na metena ase didwuma ya ase ye nua Gabriel Tei kroboni di hye ba kopɛ obube etebe enwembe ene omo yehu se be na obu ampa enti na wono na yeso ane se agro impagyansa na manfo nyina hu se wona yaso af na nso so no Wofa Blackie abon ho mode fi se ba bi oda no o kwa se ono ani abro kwa se anhia asonafo mienu nyame adom ene na otwom be ba behia na omo hia ba be yidi oto so miensa eti Wofa Blackie ebod ho mode na so wo ye ndani ara tefra hwe ase wa mutu a oda ya kwa me bro kwa gongonchia Osahene o mi so ka kan siem na so ene wa be didwuma pa nyankopon nhira da se ne ye be hia se o ba akoboa ho ye na ono Wofa Blackie o se de Wofa Blackie na se de tie ne se me mom de na nka me fata ohene na me anyo ohene na ni de me di brafo ne sa anti nyame adwe na Wofa Blackie de me ba be ku na di kra na makofa agron ne so nyamatu me kofa ne kro mu firi am ohene nyabo tire bre nya kofa okwa dan kan nka sa be sini trodo ye nwe jam mani pope na ene bibi nti otua ne na achi na wantimi ama nti pope nyame nka ho ba bia obi abusua yen sebre ne betu apo na nyame adoma ya san transbio na asori o epia o yo ahefo e dia kan se ni nyina abawie ye na ye de bawie ye no Wofa Blackie etoso mienu na me ne ba twetwe nkomo na mabisa no sai na fe ne etie Wofa Blackie na de atoso mienu me nka se wawe esan se wie ye oh eno mpadi yesi kotokro mienu ehia ba ko ye den epan na ba ko apan ene ne ba CBB yakansie ye obi a woni akansie chinche na we ne ya no nwanwa ya yakansie o cultural center baby ya yakansie ache ya dane a ba ko bedi nkunim I say football first wa we ni a draw so amemo a what they say panities it is a mobile na ne kodru baby a ye boboro kra wo baby o ha yedura ene mo beboa bo panities dru baby na se mo nyina mo sha keepers nyina timbo bi me yesa yi bi be hye dru baby a wo say ya dane aba ko be wi ni enti ya kansie ana mpanfo nso kan se woni ama nso hwe egu ana ehunu na hyehyɛ enti no what they say me ni anwa bɔ no homɔden me nyane package wa baby sa and creating ya enchene nkamforo ho nkrofo a omo ani me de ye di be fire tete nanso eye dani a esese ba ko edi nkonim eti ana amana basa anti sa na enanso ye hia na wasa ye dani aba ko firi mu eti se de okan kotokro mi enu hia ba ko pai ana tefra hwe ase enso wa mutu a obeda ya be man so hwe ase a na nyina mi no aha anti yo Wofa Blackie nyame adom a na wotwe senne one Wofa abrokwa esan se na wotwe etwem no no ene toso mienu eden na obeka kire no oh de meka ne se empanfo se kwansina pem e de anama ba ko ne hye ase enti ne de meka ne se wo de e mada ne nu na emum obefa ne ira ya na woni tirim yo Wofa Blackie se mumba fa na ira e woni tirimu enti na wotwe senne share ye YouTube ayo Osahene Asoreba Facebook TikTok Asoreba nie DH share subscribe share comment ewo ho send e din kan ye papa oso ya asema yetumi e de adwumadie ebrewo ye papa Bismarck yawo Japan ewo US memu nyankopo enhira no se waso ya asene na dwumadie etime ekoso yo ahefo mensa aka yenwa ba ma Gabriel owa ha menene ba twetwe nkomo na mabisa se feel na etesai mi ankasa wa surprise me na minimi se na obedi nkunim ewa ba yimu na so akansie ba wieye no yesi kotokro mienu ahia ba ko enhwan yenwa Gabriel na mami ndin kan misao bra uni Wofa Blackie ebe hia a wotena ase na dwen bayin na ekoso wo trimi hu se wa e kan but na den na ekoso wo trimi yo ba me da say Radin shout on your case we bisa me sa no kwasem de de me ka say me masters ana say mpanyimfo a omudi enimu a me ka say dondon ye de ye ho abo ma dondon asan me ka say Wofa Blackie ka ho bi
If it's a bra bete Wofa Blackie in kakra no beka say na menya man kran ha sei enti eba na bebuo mu do ya kunyini teme no ebe na yeba bebu no na maboaboa me ho se bibia betimi asidi na emum no na me hu ni say eba no possibility say ono betimi ade mato from na ye high sene me de no enti no na me hu ni say wambo me de be 50-50 be na me gidi nso say bibia nso betimi asi enti meka say awrade nhira no na ono so no onka ne ho na onkoso ama na adwene ni nimde wa Abebuo mu efi say waboa me oni obi kosi akan na say otofom na odi nkunimu a before so benya sai ni monyam no na eyo ono nso anya say wato form nti no wonya de ono so ya de pa na je se tefra hwe ase wa na ya obutu ana se bi se ahemfofo baanu ekohia wa didie mu krampo a de be bia baako be ya yewa ana nkokorafo mienu na ma baako ye panyisi ne baako me ba cha me no mu be e kwa gira da na mu abu baba mi ansa eto aso besrew me no nko aba ho competition esa se me ntumi na chasa also ni krobo ne baako pa ubu bete be jore be de beda say many krobo ni de she baako pe a me ma to challenge afa wiase nyina se obi so ye krobo ni wo ho a obetimi ebu be se na mi bu na ontwi ni timra ye fa si na me kwa boaboa me ho na me no abesia ni o me twen fi se me to challenge de me nya obi aye ti me twen me boaboa o de ma me mra kakra entina me se me boaboa me na me no abesia ni entina me se me na me dwale be sla be ribe di be num be she be te be ton be ye be che be bobe yate ana mi anga sa be gira han so no ma tworo Abebuo mu ma a be ba ko ma ko 2024 ana wom enti enche second copy na nam kwan so ayeba to obi apese osua be no so timi bu be se na ye ebu bia onko so ontwen na ebe ba no so timi anya bi ato yo nyame adoma wo na wodi kan na wo twe Mr Garlic ene di kan nyame adoma next week ukohia Mr Garlic eden na wo beka no kwase mbeda say no kwase say Mr Garlic ono so oyedin pa fi say me hwe openyi kesi abrokwa pa na otwe atwa mu Mr Garlic be yi to ede to form a me an na ebonwa ewom se na omu nyina omu fi sede be ye kan Abebuo mu nso a abrokwa be ka say omu nyina so okan masters ne hu bi a ono no mete ne nka no ono so saa na me nyamba nkran ha sei ndi say Mr Garlic atima be yi abrokwa to form na say mene ne kwa kohia wo final de a se mema ahoboa ne san ko nani mo esini wei efise ho no mu de akodu bra ho de eye final de obeje no on de be hye na ahinche intini bibia betimi asi minim se Mr Garlic wa aboa ne ho de nanso so me be ko be so me ko hye be sapo mu so efise se aboa no so bepem a okonachi san na oba bepem ampa yo bra Gabriel beda wase sa ojembre na onumi atwetwe nkombo da se na ye be hia be so me da ase yo ahefo mene Gabriel ene atwetwe nkombo yi mesre se na otwe sende akansie na besan atoa so empanyimfo se papa so opa nwoma so no enya nanum odentra na embom ni ye yo muntia eti na ye panyi Bismarck ya Japan wahihya akansie se na be ya besua ya mamre na afa yetimi ehu ya mamre ene nhihya bia ese ye Ghana fo ye bibifo yetumi asua bi ene nti di yachi subscribe YouTube e Osahene Asoreba na afa be kan ye ho na sua be sua mamre esan se yesi amamre ye nya den yense no da se na ye behia edi ameje so ane ekuadom abronoma piao